Abusuafo makɔ aba dwumadie so mediane na napako. Ɛna ano Friday no Asante Kotoko ne Mediama esi akan ɛwɔ TNA Sports Stadium na ɛkɔ wiase na Kotoko adi ɛka ntwemi ɔmo team baako. Na aberanteɛ bi ɛse ɔno so wɔ adwenkyerɛ kakra ɛfa goalkeeper Frederick Asare. Nti momma yɛntie aberanteɛ no so ɛnum asɛm kakra deɛ ɔwɔ ka sɛ yɛnsesa Frederick Asare na yɛmfa saa Guinean international goalkeeper no na yɛmfa no nto nti momma yɛntie aberanteɛ no ɛbɛsisi. Hello, good morning. Abom tise. Mijiri se nyame admo hoye. Na nse na mo hon family nti nka ache. Tia oda Kotoko fans ana Kotoko company for ana nanadi Abdinkla Kotomponya fari heng. Tia oda Kotoko supporters. Ama se dano Mediama ne Kotoko me be hwe. Na Master na ni mo se danya yi papa ba itim. Kakra kan hwe. Masire ewe na basire anyam nko all the Kotoko supporters coach na nye na ebetire ndi onye ba Frederick Asare no eduta ma say drop on otina bench na keeper na waba no yem phone no sintu say Frederick Asare dan match odan na masa mistake nko also popo as a crowd no bogo no hu bi da no nim tim no wo mu nana onim tim no wo mu nana ana dan Kotoko the first one so no masa ayi sa abo na mko fa ne fin fa bobo half season ma Kotoko no ayi omu fabric kum Chelsea for number 2 no bobo ho so dan no buy up bi solid after the pressure na cha seba so ntini e besre we dey besre we na dan make no e kakitikiti even the goal no dey bi atwem sa comment na atwem sisi yehia obi striker o yehia striker tututwra o bon ka ne sana na atena na wo so misire mpanifo ebesire Kotoko fan ebesire mpanifo yenim se ye ka se do mso betie no asopon ebesire wo mo se foreign kra na omonko no mko famla busumo so ye supporters no so ye bi mbo anom tum fantua the player na ka etum fani na ngu mpanifo so me du sisi ametimi atua bismetimi atua bi yebesire pa we dia dan the second half setum so Kotoko bobo pa ka nya strike bi ti se Alec Bakri num tamoso yi umukwala no mu strike si bi ne mbela no mu kama sankada na titi Mediama de ye wo mo masa we nkochi o engo aka tu sesen na o ma close yebesire mpanifo yebepa mpanifo twa ombo mbore ya no mfa mo ni che fore ompe strike bi mai kosi apia ondo so ne obetimi aya ma abroso ebesire ne pa yeda wase bye bye. Wosine asɛm aberanteɛ ɛde tu m'anim ɛnɛ anɔpa ya about Frederick Asare ɛsɛ ɔda pole mu anasɛ keeper no ne ho popo ɔno kora ka ho na ma Kotoko concede saa 2 goals no ɛne ne aberanteɛ ofiri Takwa ɔde tu m'anim ɛnɛ anɔpa ya asɛ me voice anasɛ my slow kakra Robert eba me so akakra nti na ama say still me not getting used to it but me say it will be over nti eno ne abranteɛ a yɛnni ɛde to Kotoko company fo anim sɛ ɛbɛyɛ ɔma Guinean international goalkeeper no on start ma Asante Kotoko na hwɛ sɛ abranteɛ no so ne performance no so ɛwɔ soro kakra ɛkyɛn Frederick Asare ɛno ne abranteɛ no adwena wɔkyerɛ also wadwenkyerɛ bi a wɔyɛ fabula comment section hɔ no mede wɔn asɛm atie ma hwɛ me so shalom peace.